say enwa yen enwa asem ana wo ken opebrem yetumi ye wom e ma ne yeye enwa de ade a ompe ene so be man frama afa ne ho pii so man frama afa ne ho pii ana ne ho su ne ade na ewo awo ebasa o wa ibi ho no mo de be kata nanim so the side ne kata nanim wan hwe no de side ne kata nanim de a sese obetimi achenkon adafa kwa achen be se mfie miensa kra na ondidi na ansa no be sa no so no ne wadidi amen eyi se ahu se aduane a ewo ni mu no ebetimi alast no sa ebetenten no efi 6 months to 3 years eti nwa ye edu opebrem a ade hia wa ne se ubenya watering can na baby a wo mu egu no every 3 days bia no ubakwa akọ odin so be da ubakwa akọpete wo mo so se na be mo ho anwu pii na wa akasa so no ubetry se obamu aduane efi aduane ase ne ade ni nwura ne ade na no ubetwa bi na odi ama wom ande wo ye om sade a opebremu ensutobremu bribia no mu nyina wo mo tunkusua enti opebrem so yenye nwa ema ne yeye ne gina baabi a obenyen no na be kire sade no ebe ya na san yeye wo yen o baabi awia bo musu pii ya enye na ma frama fam ho pii so a eno so enye yo ade enema mienu na sohwe ne yi de ne de ahia ade hia ne se baabi a obenyen nwa no onfa eni agrochemical bien spray ho ebekum okay sa enwa or vegetarian okay nti no haba ni nwura na odi na san nwura nsu na ade do kogusu yi nti udi gusu a obedi a definitely obewu na na etosu biom su no se obeje ho ban ehia enema mienu ene ade ehia se oye asema yutwa tram di ja etiefo ahumere se ankyerɛkyerɛ wonum na ayɛ no akwati se enyamsem ka sofo eka yamsem enye se ye sore ya na ye bana ya bedwa ya numo ha because ohwa bible mu a o se enyamsem na obeti no eno na beje won kwa okay sara nso ena nkyerɛkyerɛ ya kyerɛkyerɛ ni ade na so no utie na odi so na de ye adwuma eno na beboa ama wo no bae mboa yen anasa ade bia wo ye no aso abapi anasa we ho emfa so pi enti se ye bibia o ha na ye kire bibia ne a kire obi adwen bia no onfra no mbisa na wo so a opese ye boa bia no so no oba ye agrek office no mana police station hodo a opposite a ufu ha se na wakọ health insurance anasa education office sure ade bia hu bia na eye free ye ncheche ne ade no ye ngiska okay nti wo ade hia so wankasa ubetimi afaka fi krom aba amwa bia ho bia na ye de bema okay